papa do ma hene e bi na ne wura fi ne ho wo ye dai techima man hene on support wo ye dai encourage ma hene on support nti me mesrem papa do ma hene say de o ye no amfa onjai na fa sumdwe nye dai emra onjai no de sumdwe ne ba ebeboa wo no ene ne manfo sebi wo oduo su bi a mpanyimfo bi kohia techima man hene say omonka mom no muntu sawo asante so papa na anya ntu eneni jesro kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afei line no ye betimi aba onchen ne aba beginchiremu abusiafo ensamo ekwaso ene ekwa TikTok app no so a obia ka de ye ne den na enam se yewura do ma hene ene yesikadwa issue no ne nkofo bebre ba bedi atam na asantefo nso de owunim se asantefo de oka omo a woka ba kwa aka pem omo nyina beba na omo no aba abeko na eno ena domafo didi asantefo atam no ebi ka yewura ena nkransaman ade hye ni bi nso asori se omo ntina ho ema domafo omo na enye omo ntoka na so omo kwa omo hwe na mama ofa omo fla omo se bunofo ena omo ka because omo wo kranza nyina aye bunofo na omo chirem se omo ye asante de hye konkron ti ma domafo emfa mfole omo me pese mutie audio ni na aye ne na mafo edi hu nkomo omo bo edua bi ebe ye aduma ana enye aduma asante he ya de hye ye prasamai ka tira wo lese prasamai eli free le ukwe ye kwe da wunnim na ba bon prasa he di yesu ye muruko na wo be ka san prasamai yina ele kokko ye kufro kan ya bo ye di di tonkra wo ye de ha o prasa o kunu ya tia ye do hye ana wo ma wo ye be nyu mu ana wo prasa ma ba so ya na wo ye bo bo fufo ya ti e tra ye ko ka sa ya ka sa ye wa so ma na ko na ko o ko prasa di o mo ye ni di ala o ko ye frasa ti ni ya sa ko ye so ya ka so ne se ya sa ti ka ti ya bia ye pani ye ko iti ye be sa ye ka to se na wo tena so ye be di ama ba bia wo wa wu ya se dia wo wu se ye di na wo tena na ba ga se nana niaba ensangwe ena ekoso ewo TikTok ti se nkranzaman omo so mani abri ye pa madomafo emfa me fole omo hinedi na enkonko yes omo so tan asante omo ni asante eni ensam bia na asante omo ya asante de hye konkon domafo ti eduabo abam se omo nim na so omo de omo fra omo ntokwa na omo okun omo ni asante okun na kramo dende tunkramo ene nkoko wo krombo nyina mo de abo omu dua ena afi no mo se busum de friend se mo friend se wona wo kan omo wo sasima omo de nyina de jadomafo because mo mo fo mo me share omo ntokam de na wo ka fa wo edua ya nkwanzaman boy ebe ye djuma menya ba me dase edua na o mabo no ebe ye adwuma de ebe me na ye adwuma ne se asante kon yo titene na ye kon ti asante bubo wura doma eye bono side no omo bubo wura ho kon tokwa ho nti ba bi asante di nkoni bia no omo do mo hu nipa na ye dai akotena na asem na aba no ye woni me bebere bi wo ho a me nkanye se na ya na me pe no na nansa ne be ko ansam no so nkwanza eni asante anyankofa ben na wimsa nkwanza ne asante no na eho ekon bai emo mo kon tachiman ekon bai asante fo wini tachiman wini nkwanza nti ba bi ebono bia na asante ebi ho hene bia ekon ne bai ina bi wo so a na asante ne kwechekere ye so nkwanza mu fra makom sunya fra makom ye ne amekum makom ya ena omuko omuti hwim
Asata na kon na utimi kon de guni ma na asase no aye de wa capture nti ya na eye me nwanwa se ewura do ma hene minim sa abakwasem no na ne wura fi ana so peso odane na se wokọ Ebon regional house of chief na ehọ a Bron champion ha kura mfa se kuro ni ya mienu a ufiri bon de na asante de ehiem Ebon de ni asante de ehiem Ebon de ni asante de ehiem Ebon de ni asante de ehiem eno no mo peso mo kire se sante hene hwe na sante region na Ebon nsase na mo kon de tete no mo mfa ma wo eno kura na se openi se ya eye kasa onye ntokwa bibia wo krata so nti ade na onim sade wo krata so onzo mo se bro champion to mpe se Ebon side ho ni nyina mo nyina anya baako enye yi Ebon side entimi nya baako ma ni yi obu wo a ote sante hene te nti ba ne sai na onko dane na chima sante hene no me support krata so wo nti wo obi a nti se mini abema ba fupim so wo hwe me videos wo nyansa po a me frɛ no mini abema yeah fi se be papa ne sante hene na sante hene so ba ne ba fupim nti me frɛ no bra prekope na emumu no ye konkonwa asem di a me nana ne de me ka ho asem wo so ye nana wo ye nkranza man hene wo mu se me nua no ne mum wo ye nkranza man hene so tete na kon ba ye no sata wo se tu odi kan ene ye nana konfia me ya ye nana ba fupim ena nana adima badu a no wo ho sa ntokwa we hya ase e wo ho ho no mo start Bron champion Nkranza Techima na doma na asante enti ntokwa ni mu no na 3 against 1 tintakwa na ekoso na na Techima hu no se da bi ni nua eni asante so je hu hia se obo kontokwa we ama adima badu chatam Nkranza man hene so hu se da bi me papa ene sante hene nti me nko santo kwa we me nko ene kwa ye doma adima badu ene asante se okọ abakwase mu a ateke nato e loto a ato sort ase ato what is say asem to kwa isa ase sanko for 4 na asa aba no ahemfo 4 na tete no ko ye no omo na asa aba emre o say to the first o say to second na aba ye na konfia me ya second ono na asa aba Techima ono na asa aba fa konwa ni din ye papa ba fupim mini ya be ba fupim Nkranza ono na asa ba fa konwa no ye na doma hene adima badu ono na asa aba enti ntokwa de empada enti ntokwa na aba no doma hene ye den obelusu doma hene wo ye den kitina 3 against 1 na ne ba ye what is Techima man hene what is wakasara what is mini ya be ma konfia me ya aye fense ba fupim o kubi ma no hwan kwa na eku ono kwa doma hene kwa na eku enti wutimi nyini ntokwa no article 54 ato so enti ya abakwasam de egwaso pende ye adwuma enti papa doma hene bia na ne wura fi ne ho wo ye dai Techima man hene on supporto wo ye dai Nkranza man hene on supporto na de menti ase ne se wo kai se na otumfo ekobo akwen ekosi hima na ntokwa kwesi wo mo ba na besi wo Techima se Techima na enye domafo na bo asantefo no maame nkire wade asem na ye ka no ohene na mimi ohene ano na etie o okay ohene ano na etie sa ahemfo no bebre kasa wati o manu kasa da sanko fo wati o manu kasa se baby o mo kasa ti asante da eno ho asem na ye ka se nya Techima afo nyina so na eni asante fo kon ye ana emomudi na unim se eno no kura no santo kwa na nka eba papa konfia me ya Techima man hene empanyimfo na omunim abakwasem no ombesiesie ka no
Sa. Cause me say omu sisi, me say omu sisi. Na omo play ne so e. Omu hwe omu. Because ya na ye na Be omu hwe omu. So. Omu hwe omu. Today no ma catch omo mindful. Ne firi what is abim da. Emo mu de me nte hwe fa. Ese wa yibi agya, nka so wa yibi atwa so. Omu asabe. Omu nima bakwase ma mekan. Omu atwe ho afiri sa nyema ni nyina. Because no omu nim. Ena obi adebo na wonnim a ewo sibi a wosika no. Ena wohunu so a ewo sibi a wosika no. So, nti me mesrem papa do ma hene se de oye no amfa. Onjai na fa sumdwe nye de. Embra. Onjai no de sumdwe ne ba ebeboa wo no ene ne manfo. Ko se nyina wale ye ho. So wale asantini. Ena ono ankasa no empanyifo na duru time se do ma hene wa hwe a na konwa wotisu ontimi ngu wo so. Ontimi ngu wo so. E wa konwa no so. Ibetu na. Ahwe o mbaje o makonwa. Enso me ko wale wodoma o. Ho na mpesa mo wale. Wale wodoma. Senya do ma hene na ko wale. Na do ma hene no kwasa na yedi asantini. Ana do ma hene na ankasa kura so asantini. Ofiri sem so. Yeah. Sort as here. Ofiri sem so. Ah, ni nua me ko me hene bra. Do ma hene nua no. Akwam. Do ma hene nua no. So, ye won kro bebre o ha ni nua ne wo. Nana yemra. So wan ka so te ko nya ne dia so. Me say ye ne dia. Ha wona say ye ne dia. Ne manfo. E say ye ne dia. Se wo say obi efiri amakom akodi akonwa e wo nkranza enti unti bi da wusu firi sentreso akodi akonwa wo doma ende wati bi da na Ye ne esi interest ai. e wo mo firi ende wati bi da wusi wunyi sikadwa ni ne mo krama ejatua na no de ogidi bulldog ejatua na no Nana ye hwe nkranza mindful. Omo diduabo chinchirinchi na aba. Se do manfo nyomo ntokwa mo hwe so nkoma mo fo mo mafia se omo nkranza man ana se ebunu man nyina na yes because omo so ya abonofo. Dua ya mo boye be ye adwuma. Ebe ye adwuma. Ya mfa nsan ya mfa hwe o. Ebe ye adwuma. Panyefo cha na dwebo na tewe be bo kasa. Se wono nya ntokwa na ade me be fore nam se yimi firi. Nya ready se me kontokwa. Ni mo wode ntokwa be fore me amabo odua. Nti so de be fore me aduane be nya wan fa fore me ato ba bi. Wan na betune ne papa ko. Nga se duabo de wan hye mo kina ya na. Ah, maame. Ah na obi gina bonten se na dia yira wan fa ma to so nya manku ni papa. Ya na ni paniship kina. Obi wa no de kusua hwe o. Na so obi so mfa kusua mo ho. Obi so de nsangu ho. Ensangu o. Ensa kusua o nyina na mape. Na mum ye ne konfo no mum ye de nsa ne kusua. Ba ye nitime mufo ya ye de ye nya konfo ne ye betime de ya no aka be ye. Odo no kan ye. Odo no kan ye adwuma. Because dia no mabon dia ne kwan so ano. Obi ye no ode ne sabon ku be che ne papa kura se kwan. Osim to kwana wo kono. Ye nkranza man ye nka ho. Because ye so ye papa. Mi nya me papa ho. Na me ne me papa nko me kam no nka bom ne papa nko. E be de na si. Esi. Ebron champion we mo kan. E betime gina, entimi gina. Oh, sabi wo audio su bi a mpanyimfo bi kohia tachima man hene se omo nka mom no muntu sawo asante so. Papa na anya ntu. Hey. Oh, ebi kran nam social media. Sisir kwa som no kan na ya bo. Oh. Anya adwuma. O se oye ni nua prekope. To ntimi ne obi nkoka mbo. Eno na ama bron champion no. Anyina. Onse tachima ya kan pese. Nti ebono no side ni nyina mo nyina hye tachima ase. Se tachima hene agetum se ye nyina yenya ene ye ya mana yi na wanye ntumu a obaye nden. Onse ye ni nua ne prekope. Tete na asante ne dom tachima ade bo mu no asante agi kuro ni amanfo. Ene ode ho ma ni nya be ma so wontra. Nti doni ma bakwasem bia no ongongo di sa ne manachi. So, nti do ma hene angasa de edo na se to kono nsa so. Because omo no beta wachi. Am what my winning case no.
amfa nso so jai so jai na ye nhwe nkranza manfo ya omubodue na ebia mfa nse obi okuro nim ono de also on support nkranza fo dua na waye de o mabọ no akota do mafo chia na mo on tun firi kuro mu eduane benya no benya no o techma nkranza ho na dua we ya o mabọ yi ohene kwa na okobi ohene nko ya onkobi ndu fi se sante hene bo prede se okon mra ekon na ma na sisi nkabofo ayifo no esorofo ne se o na ebe cheche asante sisi amu wo mu yi ekon bi aba mu amunkomoko mesrew wan na nipa wo kan obetima be yi obi firi manhia trap ben no masi na mu ni manhia trap ben trap ben no masi ni manhia abokon to kwa ba o masi wan ni sisi otunfo ne ane no de wonko sisi se nipa na oso ani asante be kon ane no mesisi Gam say ya na mi kana ye ebia na ye nwom ye se ya na issue na eba ntoko bi ba otunfo na ekoma ntoko na kofu mi ko bi mi ko bi sata ma konfo ekwe ni entupe obi ase ne besusa ade ne ye so obi afa ne bankwa na ya bi na ekon no nya izo na kon no na nya izo enti ye woni ma bebre bi wo ho a sante hene otu hene si hene enani jesro kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiensensam afei so ye setiti obi ka titi obi kire emu do empenifo betumi etie ubetumi afre line no ye betumi aba onchen ne aba beginchire mu